Nana se bi obi firi mu a e kan say ye pe mani di na ade de obedi ade de ya odi ade no gya na adwuma ne sen ma de odi ade na gira wo che ajapade ni na oni gina hwese abusu apanyin no be che de odi edinesi se obi edinesi da de lumba nan a wo na be che na ajapade yes real nini ho a yes ono na be yes adwuma no real ni kura wo ho a wo na be kokota ajagefo ne courtfo de chi amoma che abekan ehun se pepe ya ye adwuma tebusu apanyin de nyo na be gina wa che real no enye busu apanyin be gina wa che Dabi asante amane de enye ne sa na ye di ade so a mesa lumba nua ma mo ni ade mo ankase nu o made na nkura live no a ya wo mo no wonyina so nya obi adi ye ni na nkura be nya lumba ba kwa live ni ya kaso mo nyina ye lumba ba no onye obi adi ye ni se no kore se ai lumba ba na na odi adifo no ebusuan na yi no ana de obewu na be ka se ni pesu masini ma de ebusuan na yi no ebusuan panyi de nyo na che japade ma ne yere da bi obedi ade no de obedi ade no so de me kan ma akosuafo mpama ene hwan kosuafo mpama ene fosti ene ne wo famo wo na lumba twetwe mutwofo ne ni na ade no meche na ye ne ye wani hu se nkora 11 no enye ebinye lumba ma ebi kodi be share wo mo ne nhwem nko ye obi adi ye ne wuni a bowa ni na ye lumba ma ya fe na japade ye wo ha mache yo ma me wo bo nnuanu mu din ma me fosi na wo bo ni din ama me makai masembi nansan ye hu no wo ntintan fidie no so ma me fosi na se ni nya be ma na ye na de nyina ono na na hwe no o ma ni bi edididi inyo ifiri mu se waye mobo papa nto hiamwa na unya nte no wasem ande oba mobo kura che sei oh na menyesa kunu nnuane no mas papa efise de ndi ameka sa no tete amano ye wa yi a adoti yi a e man panimfo ni fie mpanimfo etena ase anwumere no agi adwade e be kire adwade ho ne ma kire abusunya no amasa anopa esenka abusuya ko biefunu no so a wu kunani wu abusuya so wi a kunani wo so kokoso kunu amasa awia na odobro ni bae asante amane enye ne sa enunti na abusuafo no pa akoso hene ne wode se maame akoso se wa so ba ye ne foforo no asante amane enye ne sa asante amane ne se obi wu anwumere no abusuya ne tena se ma ne mema ni na mampanifo ne mema mpanifo tena se ye de adwade aba ye de adwade aba anopa so abusuya no abono na abusuafo gogunsa na abusuya no ne yiri na akwa akosu na de wo bosu yi odobro no ye no ye hu video be kire adwade ya wo kan obe kire ni nyina na adwo no ade be chime menda no anadwo no efe da nyu anadwo mere no obe kire sa ade ye bebre na esa so na efese obe kire sa ade we nyina ade chi ye so ade sie de so oba be kire ni nyina bi kama na mom ahoma chi sun mom na ye hu bibi asa wan kire ade sie de nde wan kire nyana kwa no nyesa na kire no dabi yan kire sa odobro ni kwa no ye da ye busu apanyi ne frɛ ne se wa amantam ekosie wukunu funo ansa na ode adwade ne ba manse sa brɛ na busu apanyi de o kan kye se esuro ngofo so ye be bono oba ye be bono ye bono ho ban kakra se wonum se wukunu no ayo ho ade wonsuro bibia o